Nana Agyeman Badu onye Bonokyempem. Dormaahene bedi me twebo ahem. Nana Dormaahene bedi me twebo ahem. Wo nyi sikadwa ni. Na age krama di. Na wo onipa edi kan no. Nana Agyeman Badu onye Bonokyempem. Abusia, pay attention to this particular video. A very important pan. Obaso abomode answer be like no share, no comment, no achire wadwene because I had here wadwen chire ehu hia me pa yi. Enti so obi ka bono na mo se nipa ne nye bono ni dia. Ene sa asem ya no ba ka bi achire mo hene no. Oye bunu ni ba. Oh yes, sir pepe. Na watena se ehu se. Yes. Social media na ekoso no. Nukure bi ekoso ewom. Eno na waka no. Na ne question obusa ne se what is say? Yes. Dormaahene enye bunini. Nana Agyeman Badu onye Bonokyempem. Na otis asem no oye research about say ada say Dormaahene oye bunini ana say onye bunini. Se ne waka no. Obomode kohwehwe Dormaahene ono ankasa ne history all kan. Edi adanse pefe say no kre. Otu kwatena ha. No kre. Otu no akwa. But obusa ebinum ene ebinum nso so kire ne say Sir pepe. Eya abakwasem ena na wo kan. More fire. Na mi busa mu amu ka cha baya na o hwehwe no kure na o ya hu ne kure ne say More fire. So ya bunini a Fire. Obeye de wo More fire. Asantemam Eno na waka. Mo de yemfa ne say waso no otebunum na otebunu dada obeye de wo Asantemam na wasa atu akobunu no kre na no. Fa kwa adwendwunim na hwade No kre na no. But kamia kwa akoye say wo mu buru mantem wo na sebi aburu sebi akronto Sir pepe. wo mu di Dormaahene chie no wo mu mpe ne kure na hwehwe Sir pepe. na omu nyoma adwe so mahwehwe no kure ne soso Wenyi bi emfiri. na nka mpese omahu Sir pepe. so omu di omani etofo mpa omahu se More fire. Dormaahene beka na bakwasem bi se tukotena ye kwa ha ene ye ba ha Oh Jimmy. na sa asem ya Dormaahene koso a oka de bia no Ka kire no. A raising concern ama domafo no inchirimafo ne ebusa question say Eno na waka. se Dormaahene ya bunini pa pure Eno na waka no. Esi den no obobo na bakwasem di free obo Kre na no. no de nanam sentre so ne ho kro ne ba Edi embiem. na nka mpese obi a wo so ya bunini Edi embiem. wo beye de wa Asantemam Eyo time. ana se abunofo ne bo wansan na wo ba Asantemam ana kwasia hu hia pa no ena mi busa mo enne no. Oh yes. Because ye pese aboa ema bunini Dormaahene we no. Sir pepe. Ohu ne kure no. Because wo mu di Dormaahene chini na wo mu ni na ya jimifo. Se wo mu agya na odi nanim no. Dormaahene. Jimmy na. Sebi aburu sebi akronto. Enye se bia enkoda ni sapanyi toto na wa jimi Dormaahene no. More fire. Na emom no no kure ne ye pese ye ka che sa papa no. No ohu di ekoso. Na enchirima ne ti no ma bia se Sir pepe. Dormaahene abakwase mo beka ya no ototo ayampia se ofiri ha no okwa Yefiri nsawam yakobo yefrobo yakwasonya asumeja yefiri asumeja haya kokosi se omko divoa Jimmy na nka kodivoa de Jimmy na senka yo senka oduru kodivoa ansa na waduru bonomantem wo ba Jimmy na ansa na wo ba Asantemam kura more fire Asantempo ne da o man Ghana mfimfini more fire eti busa ho se se Dormaahene se oye buruni ampa no oye Dormaahene ampa yefiri akwama manyene so yakonya na wase bebe friend nsawam yefiri nsawam yakobo yefrobo yakwasonya asumeja yefiri asumeja yakokumawu yefiri kumawu yakosintreso yefiri suntreso yakobanso yakotentebepo omawidiem abisim mumusa Dormaahene sa akwhye no more fire se Dormaahene wo ye buruni ampa be ye de wa Asantemam ansa na wo se ba back more fire na se Dormaahene any history bia wo wa kire se na what bunu mantamu baabi ansa no ba Asantemam ansa no say kobunu de a Jimmy na chese abrante no onye bunini enu na abaya ne pese obu ne kure no abusia me say obre yenkotie abaya ne masem kakra but we dey Dormaahene krofo mu hunu ye sebele na Agyeman Badu kombo no nso onye Bonokyempem mu hunu ye sebe se wa hyeda edentitemu babono because onye Bonokyempem mu hunu ye nti eno no kura nya de ehu hia pa senka se mo yankofo bi a mo dwene mo kuro no ho dwene mo hene ne ho yie pa do ne ya kan such statement ene ne mo be defending
but musi obi a oka bona oni asema na Agyeman Badu aka no na oni na Agyeman Badu nya adwene no ono no onye bunu ni abusia we dem sempa eto so biem oh yes video na abaya bi ka se Dormaahene mitumi twade ma wo no se bia kronto ma no da sumina so sa video no che se very very important pa yes wo must dey hu se Dormaahene wo ye kodwo besia Jimiena Agyeman Badu chesa Badu madano yanya hom ko sebe bi because ba yese Agyeman Badu kwasia mpanyini jimifo pa mi hu ni so jimifo ebida woni ne ohene wo ye ohene kwasia pa ye Dormaahene no cre wo ye ohene kwasia pa mi hu bida because any say what is social media so na de bia wudi agro ye ka che say enkoda no mo social media no se mfata se woni sa enkoda edi agro e wo social media so na emom no so wudi agro ma ne bro so a enkoda no betafre wa no sa pepepe enkora ndi wani be form e wo social media no so na we obi busa say eye den na Dormaahene e be pie mu wo TikTok fire wo suma ne mpena ena ne mpena ne be di agro na ye chi no Asana na Dormaahene ba jibe twebo wa hem. Nana Dormaahene ba Jimmy Trembo wa hem. Na Dormaahene ankasa no TikTok no di agro ankasa eno ena ma nimguase aka no a ebiasa aka ne nana no mu nina sa ho pen se akunya na wote so no eye ne dia na se mpo enye ne dia se akunya ese fatawa oni yenko na se akunya ne erejete wa e ma oni ye soronko Dormaahene e obi a oye suspect e wose ye hwehwem ni ehwe no kra na ewo mu pa no Jimiena bone odi bone a onwene ho Jimi o ka Jimi sam so a onwene ho why no say what the san kata nani so enwa waka papa no mum ehwem yi say ensa na emo na mum ni gya ensa no gogo pe wi bi eno because why hene kwasia panyini papa Dormaahene oh yes na me say mo bre Sia no. Na me twen. Enne ni manya no. Sa what is that na kasa? Da bidda. O kasa. Yes, I'm a pankasa. Akuapem ohun bi kura kuma santen. Akuapem easy region. Okuma no. Hwe di palo okuma no. Na se o kasa. Wo nyi schedule ni. Na age krama di. Na wo nipa edi kan no. Wo nipa. Waji kamadi na sikawe da onyini no no waka ma abron na minti sa bro for kasa no onya bruni Dormaahene nya bruni Eye osi ade oyo wonya bruni osatu fra kwa mbo batra ha obatra sintraso obatra ha no bri boy pa oye na pa okotra yansan woko wampem okotra ho san ne fro wampem oho no okotra e dis one oka ama brona brufo to na emia oka onya bruni edika pan na to be na emia so ye judge so kwa sakwa we what say Dormaahene kro hene ya wo ya P-Cojet kwasia akiri kwasia pa no so pa kwasia wia o say Yesu Kristo ba wia so o say yade o o sakotafo o say nifrafo o sabodamfo o say bia Jimi de Yesu anko na wo Jimi say pa say Jimi ni bi te say Dormaahene ya ko maame obedi ade efi aduonu nan utu musase na wo nipa eni asensebe ni maame sama na so ho a ni maame so wajimi ni maame owo no so wajimi ni afa ko nyan ma no ni maame sama ana oye ne sa bema wanim se danim asege we bema wasa mu hu o janu wasa oni ge pe na me ya so wa santini na so wo ma so afade ma na fi wo mbejimi a che papa no na ne modu wajimi wajimi do onu oni hode eno sanna na me be kan se watwo
Thank you. Ochoye wataba. Jiminy, wait. Me huna po wo wiase. Ewie we am the whole world. Machine be biala. Me yesiman. Ansan me si akogye me na akọ university. Afri ho akọtna London. I'm to pay with credit. Me feel London ko America. Me hunu Jiminy bie wiase. Sa Dormaahene. Wo baka brofo. Asade ne bronko yi. Eni bro ni asem. Na boni be ni akono na bro ni ho. No ho. Boni be ni akono kran ni ho. No ho. Boni be ni akono kwapru ni ho. No ho. Boni be ni akono fatifo ni ho. Na srem ni ho. I don't know mako. Ye kona aboko se. Ye na abofo ko se. Na se ye. Ye chese makatiti. Amakuma de yem. Bro ni fita. Na wo Jimifo. Jiminy ya chi Jiminy. Wo de masesa ko enye yi. Ase wo kan ye say sikadwa. Ofra no na no kakraka no. Ofa twitwi form. Kwasia oni mabape. Onyokuni nipa. Nyokuni zaten. Ne nyokuni kura den kura san. Dabi. Ne nyokuni no. Ebra mi hu video yi. Sape. Awasi gu me. Na me hu kura popo ye. Kachire. Asema ba mi tirimu ane say. Enti ya hemfufuo ni binom atena ho ama ye na. So obi nka media den nyame ada roba. Manyam. Woje hwe mama na ta. Woje pe mama na so me. Kwasia we. Nano odi mkasa. Olumai aba abontene aba betoto eja eni bi. Enti mi busa me ho say ya hemfufuo madawro mo. Mano da sumina so ebinom ahwe Dormaahene Jimifo we. More fire. Na wanti mantinte so mpo. Anka hwe kra. Wa me bo wa kra mpo. O manti mante hwe anto ama. Yakokora wa. Sape. Ye na ebetimi abetu jani bidia. Sape. Na je se ebinum ete ho ye dai. More fire. Ye be serem. Enipa wo ye dipa. O enimpan no nye nipa. Na metete ye abakwase mu ya wada no kura nso migidi se ba ye no nananum bi ne yedi nkomo me yete ase se Dormaahene wose ade yo Agyeman Badu na wosom ne wofa nimpon esom wa ye man kra bangina ye man kra bangina so say tu bi na say tu man kra bangina o do so manhia 1935 something abrofo ba ye so ye bajo wo ne wafa mebi ne wafa maka ho na kwa sa sikadwanya wo de ade fiese ni sikadwanya wo de ade fiese ni enne na sikadwanya ande de na ye so tet bron na so ko dinachi udinachi ada unim nyansa onya buruni se kenya yakokura se so best fifer and ka think say keye so more fire ye na ye enchirima no yeso ye ni beje pa so omu ntimi nkasa empanifo ni bi no omuomu a omu mfie akwa animu ti se ye nanan enka ehia bi pa ka de beche kire ewre se na ebe ya ye so no kakra bi ambetimi aka no yeso ebe fa ne de ye adwuma because manu asem kra ye oja ketwa bi mpo ebeto fom no ye ni so ye ni je ho sani ankofo ya ta social media so omu Jimi no sebi aburu sebi akronto ye ni mpefe se ya sante empanifuo asante ahemfofo ni binom diplomatic wo mpaaminim na emom no se ye kase ye diplomatic nko a enoma bi ya asei awase enso ye tesukoko e de kire emmoa na wo mu di Dormaahene chin na omu so omu de omu nsuanya nyansa no awase ebinom etentesukoko e de kire san kwasiafo no ye ntwen se ye wura Asantehene otufo nya mekase ebe kasa anaso obeka bibi ana obebo wa afa ho ebre bi atwamu ye wura ka statement bi wo se se mo nko a ema me a me ameko mesere mo ya hefufuo ni binom wo mo aye mpanifo no a omu mfie eya duru ye papa ye nana yakokora a wo kasa yi ebinom so mla bontene mienu bi kura be kan ho ayepe wo de ye nya enkokorafo be miensa ye de be ya de
ɛno mpo na egya wɔ mu ye odi ye hia Mmrantiehene wodi ye hia nkokorafo nko aye pɛ ye nya miensa mpo a nke ye pɛ ye de be ya de hwe egya pa ye na ɛto ye bɔ na baso no ayɛ ade wei nhye nkran emfama ya hefufuo ni binum no musu kenya wo mu ho ye nkase bia kenya ho na be yete se Dormaahene a wagimi a wono de bia social media so no ɔte na emom no kenya ho ba ko bi ne ensu ye maburu no ye mfamfa ya ade because ye na ebekasa ama mo nyamo na mo be ko ama ye ne ebekɔ ama mo because ye na ye som mo muni wa ye ni wo sa pepepe na ye ensu ye ni wa mo so muni ho ye sra mo so mo tete su kokɔ ni bi na mo nka ye de enimo ye ni ya hefofo nyansa abumuma na munim den soso enye no ma bia na ebehwe ni din sa ye besra mo adidie kwa so ahobrase kwa so ye sra mo ensa dan sayem mo so mo kanya mo ho kakra na mo ma sa video we hye mu kran because asante ye wade asante ye oman na minim pefe se kame akwakwa ese diplomatic ninti no na mo pese mo beyi manim minim pefe minim ohene kase amosom no minim se yewura ene dan no na emom no minsusu ye se yewura beka se momunye bibi ansa na mo maye nye se bi obi abetima ye se ne opa bia na emom no se obetimi akase wonyansa kwa so minim pefe se ye de nyansa abuyema ye beka sa ahobrase mu na ye kasa so so ede ehye nkran so etu afutupa enso so emaye enso ye besom no ye de be ye ade ye na enim kwa ye befa so a ye so be ma ejana no ayede se wontimi kan se ye na yakokora be kan ye a na emom no wobetima kan different way ni na ya ko ni bia se na wona nanom ko de to wa na aduru so no ye srawo nso be ye bi na jawdi enso fama ye se de de ntokwa ni wo we na edi jadin no se na yakokora wa ebe kan ye enu bi na ye so apeke ye so ye di jadin ni de ato wo ye sramo musum kenya mo ho enfama ye sante ye oman sante ti ase na yebekɔ so asom ye mpanifo ene ye nananom nyina peace out Dina sabu ti ba bi na se wonim nyansa na asem bi asi na wamfa adwene nyansa anton na wo kadim samwa yesu de jimi bayi wa no